chef one year for me mobi bia kwaba Ediba Emergency Ghana TV so kame ho ne no body na se se nenso de yen kwasan so afam yen biem ne da so timkwam abusua nenso story wo ho no mo nensem aba be ka mensa e wo fidiem ha se ne nua be ma bi e no de na asem aba be da na Krobea na asem no de e to na Krobea nim emu odre metwetwe aso na abusua ene se wo kwakoye adwuma oni obi aye adwuma bra so se adwuma wo ye no nyaso akatua okobisa nipa ne se na akatua wo hia nipa itaya pai apagya nkwanye hwegu ne so na abusua ompesa wo de emra ne be hye ne nsem ne wotu na mo bi a bekwa ko wi akire no na akofa nsem bebre e de aba no nti o de asemi aba beda na Krobea se wo mo no nka bi emfa emma no na abusua yenko ne yenko ti asem ni mu ne yehu se den asem pote e na okọ ho no kokọ kan ya enu nti yetam nkwan ehwegu ne ho yenko ne yenko tie mu nkyire mu yie na fe ye ba na ne aka echi ne so ye ba na me ba beda we ye fra o say Efrem Fojo de Moses Fojo Ufri he Ifri Dema pe na ufri na ate he Mete Ampame Ampame Boshampame na Moses edi asem ena de wafri Boshampame ho na ate na emom free Dema na de waba yanim ha hya wasem na se chirichirim na yente ase bie wado na mewa haye adwuma na mekɔ krase ti me senior ma bi na me nini close no ka kyerɛ me sɛ wo maybe you want to person ko ne me ye ɛho adwuma ɛna gama bi susumi nini free pa me nini to nse dedie ɛkɔ baabi a ya friend kwaku amankwa ɛna ɔne me ɛkɔ gyina sɛ hwenam ne nipa simasi ankoye adwuma kwaku amankwa on ebe ka kire wo se hwenam ne nipa simasi ankoye se adwuma no na kyese de nipa simasi ndi onu twa abe ɛna kwaku amankwa betu fo se eni se nipa ne nkoye adwuma kasa ti wone me be yentuisi ono be de yentuisi okay tintuisi no ye ya eka obebo no te ade benya no no ne mache na mesoso meti ase na maka kire veto se adwuma we die me hu apete se adwuma no ntimini minipa no bekwa akoye ntuisi no kwaku amankwa bekwa akoye ntuisi no okay aye ntuisi biewa no ya ye ntuisi eshase te ye no bi ti amena so se akwawe wani obi aye adwuma edu sikasem so no ne ntokwa ye de aswa ena msi nipa ne kan nam se ena dada dai wa me abetina ho eni nipa aye adwuma wan kan kire me se ampani ampa so ne wo mo no kware ye ko mi wo omofie osuso na ya na mi di agro ti mo hai edu tam se ntu si yape yenko ka ho asem a enkwan a wa ya wodi bedidi wo hwie digu me ho ma edane tokwa na me di bi fili ho kwaku amankwa no entosi no yate awie eso ape yenko ka sikasem no wo hwie kwa agu me so na ne wo fa bi wo ho na ne wo fa ne ka se wa anya ade ne wo fa no ya frɛ no chirematin na ade chi na me koka chenze dipa amne na tunse dididie me pese me ni benya problem ntiede wona ye wo fa ase no wona nenka na nhihye ya odi one me kaaye no waje no fam sika nye dai ema me na me betina esi no se minim sesi na nka be banka ma nya dai ma nya se adwuma nka betina be bi e madwuma na ne wo fa nso one me bedi one ne bedi nkomo one kwaku amankwa bedi nkomo na de won so ode mame no ode mame ti antri mitremo eyi na me kofre minu abako panyin kakra na me kofre ne se ye fan ko to papa anim se adwuma de awie se e ka ba o ma mi hu ne de ode be ma me no o ma mi hu e ko ya ni mu aya ode be ma ne se woni mi ni sika ka bia sikaka ye
ye bi ano na me nua ne se wopese eye police asɛm ana asɛm obebi na no aka ne se de ma police phone timi be chene ma ne nyi kwakwa mankwa no mesuso na meta hu se ni plako na man bu okra titi de chimenti afo petrol no mu de ka ni duru ha o mo ba ne nam ne ho oton preku ene de plako ayan kalumu no sa ton bi flesh to mo ba ho na police phone bi ba ehye uniform ba ho to ka sa nam ka kire me nua ne se nipa ne de baby a hu se group se no e ba ne nche ne de wode ne nurse baby so a o pa che se ti enchi no no to o nyina so nti a wo kasa no ti me de me ko na me de koto e de nanim se wone ne nyade enkasa na de mi di no on fa ma de nyade e ma me na me ko ka kire de no na e de se wode mi nyanto bo ase me ntwen eda ne ye hwan na sori eda Dabi ede ono kwakwa mankwa no bushie ne ne ede okay na me de ko tu ne no si me de minyanto bo ase ti me yeso so me sa akufi ko frɛ me ma me ketwa se onsan ko bushie me yese do gina na no gina na so ma mi hu so se ye tinto si enya sei na se wudi Oma asembi anya de mechiri timi ye kra na mma me nua ne ka se be ha adwuna se de minim se de wisitie ahwe ya obe oni odi bembe kwa ko different ye de jelolo fe ne de kokumasi na mbai me bai na me baby amete na me de obika 1000 na ntimbedu ya no obi ko ka kire ne se wakulaba nti sei ti obai kra no beto me na me se woni staman se ni se na esi na no kure wo mu ni ma yanko na dancing mai bi wo ho na mo mfrɛ bla ne se intosi ni ebeye no esi sei na menye usika nya de ema wo nti ye nyame ye druwa na me frɛ ede na ankasa na weni ne ye de edi nkomo se ampa ya ye adwuma no na sto na de kwakwa mankwa ne gina se oni mi ni sikasem baby a me pebia me fanko ti adwumbone be me trim se baby o parking moto no minim ena me woni mi se de me susu kwadwofo adwumi sitie na me so me plane se ni moto no eno de kofa ni plaku ede ye na adwuma baby esini susu no wanti na ni na ade enche no nanka metwaja atum ti e kasa sana boy ba kutia me na so no se krache ya wo fa no enye na ti atitwa yi ti radio sana no pamoni show yi bia no ni panika se asem bi hawa enfang si na boy ne se sadia fabla hasi no mususo e ho kwan yo modi be fa so aba me eno ntina me de bai okay se wa yama akwashe class formats bi okra me ba kra twefon flame piece ka ko so kra me na ti se me na fufu bi na me flow ma no mama bi se akra na nyin school o si me ni obi anti nkwan wo hwegu me so atale ni bibia wo ho amedi asie o hwie nkwan ku so nkwan a wa wie ni fufu nkwan a mu ye be 4 hwegu me so ni me hunna anro se na omo fiasu aja omo so kopele aba bedidi omo kopele aba ye ka pele a onti ase she omo ko ye aduru abedidi ti omo kopele aba bedidi re nkwan no e no tam hwie gu so is aduane no oma ani when they said dani hehe no e na ne wo fa no twen me ye de e free ho se menye de na me so me ka che ne se
nye ni wo fa ne de na no tu mu dia kamiza dana kana me susu me prane senka betwa no na why you adwin say ka so betwa no ande na ma bonu ma adwin po ti se de na me ma mo ka se metena se be ha adwin no me nko no na no pa na o ma miska se mi fefili de ma ho ti mi ma ya de no mi hu mo pepe bia one no fa ase no de wo fa ase de kwaku amankwa no okay ma ye hwe wo sa kwaku amankwa wi kwa ben na onam so a udenim ne wode ma ho kirikiri mi mu me onua boy ba ko na ye ne na ne bobo na wo bobo na ye di agro football you say yakobo woncheni ni say you know ti onua ne ma me di ko omofia ha me di ye de ehu no tu onua ne de na me kra me kode makra na me na efi okra me no onua ne na de okay ena se say a wa free there ma bakuma se wa ba bi suan wadwuma ena ne omenten ne enti ma wo san call there ma na wo call there ma bio na anu no eye de na ne kwaku amankwa akoko ye free Sami me se na monua ne so na meni wo mo be free o maame mu na o maame nguye ni na maame bi aduane kra na otwa me de ese edisi wo onua ba kra no aduane kra na wo hu se me wo de ma obetwa me de esi wo ntina ma fa ne se ya ye nua abusua nua okay enti ntosi aye ka ho asem se mokokodo ye modo be sei futam be sei anaika be sei proto be say ye do one deka na eka no mana oye ye ni ka se forest ya ye bunti ipa no ye no bin ka ho ye no half no ye no bin ka ho na ye nu ya ma ne take nya de e ma no ti oba ye nka nche ni se wonyi ye sika na ye ne ye do ho ama take no ma pimpa ho ama take na de ayi sana mane any agreement wakan ya ukwaku so be ka chele me no enti one ka no mo say dobi ka ho wo bi take ase one ka na mane ka se ye no bra wanim kasagu we mu o say one ka na na wo se ye no ti o hwa ye no se o fa ba bi ye dey esa ka ho ti ye ntia no nya dey enka ho timi fan se mo dobro wanika ye de half kakra bi ka ho osusu ye no o mo bi be susu wanika ye de e mai no se de atia ka mu se ne de ye nsan fa nya de enka ho okay na profu bi de abobo ya be fa ho no asumu yi kwan de ye de e de afa ho nti ye no ho na nya de enka ho se de o mu fa abobo ya me fa ho okay afa mi en hwefodo woni Victor enanke kwa akono apetehye me ba na Victor no che me na o che me transit se ka ye no anko be manti bia ye kwadi ahome obema me 15 million nam ka tu o ya ra se de bi obesisi no o ono ni chire mu se Victor no obi na sponsor no omnipa mienu se me koka ho a o mu cheska na Victor de o minya sa intiminya isa adwuma na bra ono ne ho mate ase mate no ase enti ene Victor anko be ma 50 million a month na wankwa di nachi ame anko nye apetehye adwuma no na okokodi wo no kwaku amankwa yi achi no anyanyam bia nhihye ye ben na wonso ne kwaku amankwa akoi ye ono ni nhihye o kire se ye bia ka obeti no o tinde ka kasagu we mu o tinde ka no efiri ho a de mfaso ne ye benya no ya chempe sa no no ka kire me enti so o tinde ka mfaso ne ye chempe ena e ba se ni so on kan kire me se e bia se ni akwa fom so a kay sponsor kra na ka sponsor me ka na be ma me chop money am be ma bibi am de bedidi na me de me ma ho wodna ye endo ka se enye sponsor ke de sponsor de anka me de ma ho wodna ye anka me no be chim tu da na ye betin tu si no on fa sika anko fie me fa ni a che no ho a
ba we di enye sponsor na emum yenye ne yente ka no na yenche mfaso ni mu pe saa na nhihia o katile me no ne ntosi de bae yenye biti first day fe ntosi ni di ka sha se ebre no e ma rubber bi o me di ko nsuo no abed me de no me anam koton de bae no mo se anyema ntombe ma ye 7 million na me gide ye de e bae na adaka ni ekrob ni bi na neto ne mo si osisi ye no mo si market no ebuo no e chese nti anyi free ni nsem na de mani ba kuma yen wo mo ma kuma se fo ma bi ebe no ba beto na ma america sin to sina ye de ya na ye mblenti ye nya adaka ndodo anye de mo mo ese mo boka yesu nya o kan kienya o mo mo wo ye honi bia ena nka da ka ne ba de ya na nkam na ye betia mo de bia ene ne bi msusu wo mo ba bi o mso ye de etiko nti ma na ma bi tiatia ne de abetachment ya ni ya be sheni bodi amama no enti na ye tia ye de mamba ni nyina no na wo ka ho bi me ka ho bi ba me o ka o kire mi se ye mo sika na no wie ye mo sika na no wie 30 million kra no sad e man ba ye kra ye ti 4 ne ma o mu 30 million sa 4 boss ba ku bia ye 30 million enti se wo ha wani a wo be ka se efri bra mo sha ase eteye na mo start ton 7 million ni mu a bedru sa ma ne so no sika be sei na mumunyan me famani mu enye bia bad obetiti abade fo bia mbebua ye ede efri mu dia nka wanya ikura be 250 dia senka eda hom sisi a sika senka da ho ene ka so awabo no ntimi ka se do 70 million ebize e ka adoya ni ane do pam ye enkufibo ena obeti efri mu ni mogu hu dia ka nyina aye mo a ya ni a player bibia o ensu twen me anana me twen enti dia na abenti a ode wa ye sa adwuma we nyina chiri no wo so wo ma wo hwe ode oni skasem me oni minis me dwena okra me ntiase kra me ye kra nam ka kire wo se adana wo ho na ye frame se ye pa me best school fees eno kra na ye adwuma na fe ni ya start nam ka se nti adwuma na sikanya mamundi na okra ya na ya wa kire me kwan se Messi fo bi wo ho ya na me no mun koyi adwuma me nya bi de ayode asɛnde akora no tibu nti ya na madam fo ba akokra na eye o mu Messi ni nti bi wo kra na me kwa agade ene se yo ene di 100 ye fa sende na ya ye kwa ye ade be kwa ko ye adwuma no na mate ayede efri mu se dwumadi na wo di no de ma no azuso chire na ya na ye wie na menu aba ko e ka kire mse kwaju aha mete no emwa akwawe waye ni pass e champo mu bi waye we su bi ono mo ye dwuma omma o muska wodi sad ntokwa sa na tese case cruise ana me ka kire bi ni aba ni se na wata manipei me wa koto sekandi abehye mi nsima ma ye sole ahum ni akwa akodo wa nka ne tema ma me na ma tena ho saa akira wo se menene hehe ba mu na fe na wo ka se ma nka nkire timiza busa mu no mu se ampa wo yi ni pass mesi bi ampa na me dewe ana me ni city emle bi o ka se mi nkoja wa mi nu obi embeja wa dwuma wo dwan kwanta di moto ko bo ho koda senjo hospital dwan kwanta yeyi mi kra amfi mi na mi bi mi ya na ba kuma se me befe me ho yade wo hasi sende wo sire me dwuma na ya kunya accident
ɛna me se me de bedam Edio. Esese oba ne we. What group men can say SD for so the here wo kwa kwasi street inside Group from here. Oni ne maame da so ho. Da ye da. Mojai. Ono nko ani akwara awawo. Ono nko. Bɛma bɛnom nsane wase o. Na me kokoto papa bi a otin sadwa bi ase na o twabie na enkwada ma ya bi etwam o hwe o mote saa nsadwa no ni area papa we die wo twabi dodo wo ba ha nso a won kontam o be free ha no aye twan nam se papa yi de ma ya yi kan amamati bi de adofo me nso fifi mu ya mi do apesebaka mete papa yi ena mete mekem na mi afon so na me freja taba freja kwa be frobo ade na me fre kwadwomo nom nyina to care time ebra ne ko papa nda so te ho otuwu se papa nso aye fine am se Dabi ene ete saa de a mekọ papa no nchen na me ne papa no akodi nkomo na otumi hu se papa de kọ nanim yie waye fine na o kana sem no ene ma me kai dwumtini na sem se adwendwene ene ma bema enom nsa ti odwumtini ne bo ne nwom o de kasem e wo ne nwum ni mu si adwendwene ne ma me nom nsa adwendwene ne ma me nom nsa ye kan krachi owoba o sebe se ne ba frɛ no si ya pam ni school fees kura no a kire okoko hu ne namfonom mo we say na ko ni ama ne 1 million bi je fa send no na emum ye be copy kinkran na je se wate achim eti se ntosi adwuma no na wontene wo ho ne nye enti ne ba ne saa na meni na de soliko meni na de soliko adazivo ni wo fa no kra de be so tra ni wo fa de ni na yeso ye de ni meni na de soliko. Okay. Ene ye behwe abegwa fontena se na ye hwe nsemisa mo wo bisa no na afei arekode enam so ntima kwaku amankwa sebe obi a onem wadi agro na wo maame kora ate ase ofiri kumase hakọ dema o ma na aduane unu aba hu so afiri kumase aba dema o ma na aduane na obeka kire ne se one Victor nyan nsa adwuma ye emane nkoye Victor adwuma no one umra medonto se ntosi do ne ya wa wundo ntosi da ena unim se ne ntosi do ne yate we mu ho ne kura de samu mu bo nkofie ubo nkofie entu ni nyina na do hyepamoe nkofie na ende fa abadefo mo fa abadefo bra wanim ena osan wo ne ye adie bio keka process na mentie abadefo fa entosi omubo mogu hu mbo omo na omo nkofie eno nkwane adwuma ihu ni se ye fa ebi mo free de madwom ko bi okrum enti dia ka nyina ye me ya oni ni mienu bo okra madam fo ba ko bi nyu se mini ya se kra da obeto obeja ye kra ma ye ko hono fet kra de ma adwuma no no kra ka se su kwan no kra de wa pa na mse boy ye no an ya de awie to abeja me ye ni tie nyina wo ka ho bi ne duru sika chede ya na dane owa de chabe akra busa ne nse misa mienu miensa kamenko krachi fa
mo wie no wo de trompanimfo bi anim e mo frɛ no sɛ bia wo me yanya nkonta na wo de ntɔkwa ne kɔe man fan ntɔkwa ne kɔe na wo de trompanimfo bi anim sɛ trompanimfo anim ama me nua no ɛka ho bi me yɛ de kɔ ɛkɔ papa ho mpanimfo bɛn a me nua yɛ fa no sɛ maame nua ba no no kyɛ me nto no nanam me ni no ɛkɔe ɛne de kɔto papa ni mo mienu nko ana mo kɔe ɛkyire na me maame ketwa no ɛkɔe ɛna mo kɔe a mo kɔka ayɛ no na ɔka asɛe kɔe deɛ sɛ na ɛda no hehe a wɔ se ɔno deɛ ma police ntimi nkye no nti hɔ na maame yɛ sɛ na no wadi kan ne na kɔko ansa na mo kɔ papa hɔ no ohwie nkwa no gu yɛ so ansa na yɛbɛkɔ papa no kora yɛsi wɔ n'anim ma no ɔno ne ba no kora ko ada mo kɔka no wo ne wo nua na kɔ nti ohwie nkwa no gu so na wo nua no wɔ hɔ wo nkwa na akɔɛ afei yɛnhwɛ matena na nkesika sɛ na nketesi anka apɛsa wo gye sɛ ka ɔno no yɛonya ma me hu sɛ sɛ ne sɛ ɛda hɔ ndi je sɛ wo hu na enkontaye nkɔ so ndubra mfa ne sɛ sisi a usu sɛ nkɔma abɛsɛ ananka wakoma bɛtɔ yɛm so ka bi hu yare no ma me 40 ana 30 kra metimi ma 3000 kra ka obɛgye ne saa abosome sɛ na mo yɛ ntosi adwuma yi bosome nan na wo ye wo ka 30 ana 40 wa anya nkonta anto ho wanya obi a bosome bi a obema 1550 million na de enke yemfa 50 million na bosome nan enke je 60 million no 60 million no wa mo obi abetu fo wa anye o na 40 million was 30 million and the obeje well na de na committee for ni krom ho ade no amfa ankoto wo manim de ma na kasa na me tuo gidigidi sa o sa asem si a committee de ubehunu de 2.9 FM obi ka sa wo share na bufu nti na oka asa obegye atum de me man share na bufu ore se de ni sitien de cry asem ba cry no fa ne ka se se de oni ka bolu city de o de ne yesai ai o mo frame ma ho tedire na yo mo de frame kan se kabolo cash bolo ade na abobo busia se cash bolo Oh, Bob is here free a man for. Dabi o. Ono Bob is here free a man for cash borrow. You won't be dear. Unya na he. Ede na nya he. Edi bia wona se e be piem. TV game ase. E na omo twiko na mi a. Oba na usikasa. Na waba. Na mi di bia to so se kobo game no ya. Enti o mom na na o ma man for be se ano. Cash borrow. No me bolo cash wo wo. Enti odisika tompreda. Odo na na sem ni o. Edi wa mouse ka bia se bia ya wie sei. E no wonka se bia ye boka nso wonka bia sa nchiro. E no anse wo kwa ntokwa nko ano wone wo ko. Akra me da se. E ya kwa me. Akra ma me na se a. Akwajo. Mu wie adwuma no. O de cash borrow ne kra ye. Cash borrow. Cash borrow. Mu wie adwuma no. O de to obi anim se o ma hu ka wa bo. Na umisa na se bia me esme se ya adwanti ya wie o nti ma hu ka mabo enanka na ni wo fa no edu tata na ni wo fa no sunko ni bedin komo ama ya hu se na won so ka se woni me ni akontaye no tama o ka kire o se mko ya adwan o di susu hu kire obi se asima se me ni nko ya adwan na se na obe me ka kire me maame ti kra maame kra ka se aha na me de mana ma betrane no ompe ti me fa man timi maame tie ba za so na yire se me se ko chirichiri ma de a kire no o maame ka se de ma na wa betena no wo mpe no bi a wa besua ka pomp adwuma de o de betena de ma sei na ka pomp adwuma untumi nya wo de ma de o dize ka no so sa en se ai taxi ne o de diesel car pump ho adwuma na aye petrol car pump fonko na diesel car pump fonko
ususu say su carburetor na o de man tin box say the mass for ye tie the box man tin box nju de for ni bu say ususu say entosi ni pin no how many box na munyai so do ni bu pa geja first I got ma and ya no mo ton rubber bu and say on for na nimu na no be there dia wetin ni woni abu wetin ni woni ya box wo ho say wetin rubber ne ma na we dey duru nje ya wetin rubber ne ma e ma pa we dey kakra bi kan wa one box ayi tia no ainaka no enaka kumasi ye wo kumasi de ho eno na rubber no komu 2.5 kumasi adaka enze kumasi adaka ne so pa eh ena mo so ba ntozi body den sa no nju da fan say ntozi na pe munya rubber josen ma min kana sa nye boss sa rubber tutu adaka no cry anti cry na first day krom ni na ne atimano no ye mani 2.5 ano ya adaka ena chiri wasa ba ye mo sa ma ne 3 sana na kumasi 4 man ba ye mo 4 na ye tini sa bonu de omusem akasi yesem wi na mpetin no so wasema ye kwa beto aso afei ye hwe ni say spray on the third duru on the third duru nti what say na duru ka wa bo nyina wa fo nyina ka kire wa anka kire me ye transfer wan ka asase no kire me say wa bo wan kan kire wo da say fo ma me ni ko ya duane ameto ma wudi ni nyina metia fu sika nim dabi aduane ya wono ne bi obeto adi no eno anam ne tun se didie first day da mo ko asase so mo ko do mo do no asembe na o ka kire yina ye nazi no baby fa kono ne ho fa de ka ho bi na boy ba ko bile e de ka ho bi yina ye nazi no ha ene ye chi asase ni mo obi aye no omom na ya be se one me na ye adwuma nti fa so ba na mache akra me da se me da se ezisi ho ya o ezisi ya na mintie krache na no asɛm ba we die mekano in general esisie ya sɛ wa wani tuase krache we sɛbe adwuma menini ye meboa no adwuma ne nso koyie paa nanso obehwe no na dane mwa nan sɛ wo obi a wote saa jai na no asem bi se ba yanim em yese nkokọ heba doctor bi wo nkokọ se ye nkokọ krum na wo heba doctor enche ye beba wo so heba doctor bi wo nkokọ na wo wa befa wo faase ya wo no wa call lab technician for school yi bi awie o na wo de na free kumase ha e de na kotena nkokọ yese doctor yi utumi e free eho na wo fasi wo ye consulting ono a na ekoye lab aye hwehwemu afaduru a ode be manipa de ho na ode aduru asan manipa woni papa ya ye adwuma afadi awie na ode aseda bone ena eda na wo fasi no ena wo se okay ofa meko na me ni wa ye adwuma abusumi sei de wa ntua meka famisika mame a adane mo wanan sebe oya sa enhahan eya bosom enua eya bosom entimene wo kasa ye kasa yi ye wo nipa bia ewo gidie ewo nuam obi je onyinadi ohwe na dukuro no se ne apagya no a okohyem gini di ye na de e me fama no obi je odum obi je sapele wobi je mahogany empo wobi baba beje tweta wogini di enti brani atuata enti wobehwe na kwa brani wasansuo no akogina brani atuata ho na wo ogu so wobi je agidigi tami ewu enti wo sori anopa ni gidie ne se wasansuo
die nyunu no de akogina taami ewu so no aguni nsuo wo taami ewu ne so a wo wi a no wate na hahan ni bi na wahwe obi a wo ba bi a digidie wo na wo besisi wo nua wo faase wo ba bi e wo saa kwa ne so a esisi ya o de wapoto ama na fie no wonji so odi bomu o saa de we on ama nipa bebre nyuma gugu yes minim say sabe radio adwuma yi amiye wo de emfa ne say advert base advert ye wona na Krobea show so nie da bia metenase amaye interview say na sabe me ka kire say tubakatuam na amam ya katuafo a wogiri say wo bi foforo ba say na Krobea be se mi enko metena ho meko sa na tie enti sabe woni obi na mo a ma wani na ho no amwani anaho a e de asem beba Dabi na wiei adofo monso mo wa ha bebre na nati brukusu wono nso aba bedu evangelist akwazia gei mehu so wa ahoma ne so dwiri atakwawia wo se na wiase enipa ensempii na nso be ndai shiba eno si ko bibini ko bibini ne hunsem bebre na asam na reho na nkabroni be tutu afri na dafie so aba o mayimu na wone kwabrane aba be hia abefa bibini forman ewo na adwumam no aka say yen ye ho se ne etie no untumi ntua nipa no ka below this na forman aka kire say in the Ghana here you don't do things like that. Inti even the 30 million you want to give every month to the workers, you make it 5 million. Wo nyame betua uka. Increase my own and make the people rest 5 million. Nyame betua uka. God will punish you. Nyame betua uka. Wo ye nipa fu ye nipa bonini. Sa de wiase o. Sane wiasete ko bibini ya dwen na da ye trimu no ya adwemfo na krachi we wa amnani anaho wo sesi a wo yes exhibition of wa ma me kra bi abe 3000 to 4000 into the let's take it o minimum 3000 o maximum 4000 wa kwa akohia obi ono okoya apetachi adwuma apetachi wunim twa anya bia obenya bia twa eno ye baako abeso ye bewo fufuo anya bi ebenya kusia bi yebenya nwa bi yebenya okoto bi anya hwekura no ye momone ni ko bidie ye de bebo light soup nka benya bia di akokono wo ho domonso wo ho asomroje kura nso sa wo ho ni nyina wo se wo mpe wo se ma 50 million a month entinka 4 months we no 50 million a month nke 6000 you do calculation before you enter into any business. Ni nyina wanya saka krechi we yawo wa makrachi yakwa akotwenwa wo ho wono anso be betu ufo ka kire o se ene Victor nkoye Victor de obesisiw minwa enei ono na adneti yanim hai eto de bia de waba wo anim a wo ka kire o se wenya no ono na yekodi awuo wo kwa akodi wawu medafo mame sanso na wasesa ojebre na ka me ho ne kokoshe video no e bai na asem no ni chire mu ne tenti ni ntete mu nyina na yakwakotie na nipa wotena wiase yesa eye so bi ne waye adwuma ebra so se we de na adwuma na oye no utua ne soka na so oba ba jiska na we nkan kwanhwe egu ben ewom a we wo kwa kohwe nkwan egu ne aduane a wo ba bedi na wotumi atama hwe egu nyonko nipa ho sese bi oya tantan ade bi wotumi ahwe egu ne ho se bone ben waye da asem sempo oka asem bi kra ha wo kra na enkwan na wose wo hwe de gu ne ho asem ba nya anu ya na yedika nti se waye bibi a anya wo da nkan wose enkwan na wo hwe gu ne ho na ye ya nipa na tore bia na yenso ya so odin bi senka na yi obi nipa ne tia ne na so ahyase ne se papa we die wo ne ne ya adwuma obi one ne be ya adwuma bia no no wasisi no e wo se edu sikasem ne wa no we de wasisi no senka o tia ne na so ho no ena otie ya kenu enkenkonko piese enkenfa nkonko wiese ye ya so odin bi na wo de ahye otirim na de bia wo ne obi be ya adwuma na ntokwa akasakasa ebe ba ho ntokwa de bia gidigidi e wo sika ho a ebe boa wo
Obekwa kohia nipa on de obetumi wo. So bia ebeka na no atum e wo sa asem we hu a obekwa kohia obi a ono de wontumi nka na no ntum wontumi ntina ho nya ahwe han se fa ne sika ko ono ene ode bejew bebi ope bia no de befa ohumba mesin kunya wo hu bebi ope bia ode befa nti ya mo mi ye ma ya adwen konia ma bi hu eye den ya obenya utumifo obetumi wo na ne ope bia no de aye na afi wagye woni so mo mi ehwe ye ne nya nkofo kwase na ye bu om no na ye adoso aye ye eden na moji wo wiase esisie sikai eden ya besa ube mi hu sika ni bia watumi edi ni sika wawu ye de aka ne ho na da ye de ahya na da ka mama ne so eden onfa nko sika eden a wudi e besa unya fofora eno so besa na wo nso a wo mfa nko wo da fasi dai fato kasa akese uwu a adaka ya na ebebo ama no wadem wakwa kwahya ayi manchwa baabi anya dia wodi ni nyina abeko incidenti na abema na afasa ne ama we so na oni afoforo ntama ye basa mumye mfa we ntu ye hofo na wiase na da ho no na wo sa akeke eso ba wa hwe ya wonkum ye mfa we mfa nya futu ye mfa ntu ye hofo ne entwe ye ho fi ne ama bia ense na fata wabusu aha na mde ubesi ye mfa we ye mfa nya futu ne mfa ntu ye ho efo na me shobo update bia to form e de fasa story we ho a me de ba down na so ho ne asem na kwa wie like na fe share na subscribe aha emergency Ghana TV mo son funa na akosua me na me je adwa na me dwumede e ba wa kwem da se ne ye besan so e ba be hye mu wa ha bi makra wa na madawase